obaso abomode so be share video no like it no comment kire wadwene because wadwene kire ehia me pa abusuafo enkrofo ni binu mo kase emlante ahene de otisi ahinsemu a ema ahinsemu ayede because na enkrofo bebre afeme na ene ya metisi mu eno me bebre ashaki we ya no ofreme emlante ahene afi na mehu se sunyan ensem no sunya ahensem no ekoso pa afi no wahu because atam no feel energy no na wodi me na ade asem na we de mi twa me ho adi no ma bi atodwa ama ya toye topic ne so na de wo mu na ne say no omu ye demonstration e bra me drop the first video omu ho wo so because na me nim say o me drop because there ensem na me teye no na ebi mu kase mlanta ni gi so mu dia asem ne dia agentra ha na ensem na ekoso wo social media no so ani sunyan no sama hwe yi a eja ne betom makodi doma ahinachi ama sense enoma bi ekompone wo hina mani kesi no ene mo pese mutu no just because a picture keke na dai onye wo hine no onfa danfo ana mibusa o mama ajima bedu me yire etumifo o dada mo esem ahinie ono ahinie na wono no tewo no wo huso na nkan pese mo sunyanfo mo kollo ama doma ahene ajima bedu asem abrabo na ye no ane se na amene ene de ma hunyansa se mo be demonstration na me ke bibi na akire mo asem we asole no ensole wie yo enkoda yo na se mo anhwe ya yone bi ebesi wo sunyan no akasakase bi ebesi wo sunyan no mo anhwe beji mu nsem because ohima no a wono no ede ne de siasa ba no a dangerous game and a mo play no na se mo anhwe ye dia ohima pe ba bi kokotena o because promafo ni nyina pedi o siso first no na mumu media fo na moye abono champion fo na mujimi na ye ka mo me yenka no mokwa na makwa sese mo sunyanfo atrankonya mpanifo a mumu nimde mo ma social media fo na asimo hina mamo se omu mpewei ede ani jimi no ye ka mo se mlanta ne fa atam bibie no to nchen se bia bu se bia kronto bible say die kwasia se fata no fama no anya no huso ye nyansafo die kwaso wo sunyan ntimope enioma ekoso wo sunyan na edi yo ne ede ba no mope sese muni kamafo bia mo kamafo ene opim so nya mekese asem na eda ho na mu di ho agro no eja toma ebehu ba bia ebeko market on the wall sansem ya asoliye a wo hema na sini die na mu so masimu die na je say fokuo ni nyina no gate no OPS ni die na yo ne besimu a aban ni bepam na aban ni be refer mo say ebra eyesunyan kunya asem ebepa no ye di petition anaye kosre opim so nya mekase se oma ho kwan ni ensi ohene ewo sunyan na hono na mo betimo kakanka se aban ni betoma ko asante hene ho na de mu ye ya mo tia mo ntra mo keka de mo pei ede kire obi a no de mo so mo ye sisi a ne ye pepa ye ni je ho ayese enkura mienu na ukuta pano na wachemu mienu na ade ama wo mu na wasa aka che omu se obi ama half definitely wo pefu na je ayesa na tie asante nyansam no eno bi ne ade ama mo ene ya se da ato bibi ato mo sem se mo nche na mo mfa na mo hwa ho ena mo pre hui wo dia kwa kosie sunyafo yone kese pa na ohima no nanim begu ase because oni mema ena ohine ne so oteso na wo ye no wa chenchem no ono so no pese wo kire se na kunya ne so ama he me ka kire wo sa afuto poni na no mutumu wasum no na mama me fa na wo be jimi hu a me se ebeto ani so hwe akunya bia be koso a che se obre no ho ase ema ahimie kese a wadi mu tintiman no wadi ahimie akwakodu ewiesma fanani na no ma ne so wo tie sunyan da be na wo kurampo wahimie ne bedu mankana so na nkan pese edu tano so ama ewiesma te
wo me bra wo ho ase aba akosi de aba ba hia amamle ne amane no wote afuo mu na wugimie na me ka kire mo woyo ya mu yei edi yo ne kese pa na beba afi de mo hunyansa se mo make demonstration abusia ye kwene gote demonstration kakra eba ye beto aso nene ihyiamudie e ade abo han kokko abusia yani abrepa nene ihyiamu a e na abo han kokko ade shibusia ayani pesa na okabo han kokko abusia okabo han kokko abusia na oka menana kwantwa oka menana kwantwa menana kosuadua na kosuadua na menana nyantachiwa na nyantachiwa na media reho eni enibre bise enra ade a nana akosuadua asosika brayi a otoso mienu efisa nora ade a asebesi ya nana akosuadua sika brayi a otoso mienu oyeye no antwaye na ode animguasie abeka makonwa akonya kase a wotishi abeka akonwa ina namo yo famo yo mumuja epreye no ode abeka akonya na ni wo fano ne nanano di omumuja to ho preye a ene wotishi ode asama ka akonya no na enso sabio se nipa eyedin na onkasa ene nchese usuro sabe se nipa eyedin na so onkasa ene nchese usuro na de ehia pa ne se de abotre igwantati a ohunu nsoro ye hia nse sabe o de abotre igwa abotati a ohunu nsoro ne mere bo dibedi akonwan otwa osumi nsiemu ne awei obedi akonwan o ha osumi nsiemu na owei ntokwa bebre afoforo me asubia ni ho amayi ano wayi ano semu bahwa nsama ekoso ne nsama kese a nipa abonitima boso so omoka bia ni ho a watema no kasa se mayi ano so ha nsama kase nketwa a nipa ati ane dia ka bunu sin na bia ni ho a wobia na no yi ano ene nyina ne se asumbia mina namo de titi sunyan sa asumbie no entina mayidi ni nyina no se asumbia no na nano titi sunyan man na wo hwese asumbie no ebetena hoda sa asumbie no ni wo famo so beto aso sa asumbie no wo famo beto aso sa asumbie kro na me so me to aso sa asumbie kro na so to aso na se basa ibesi sunyan de na se basa ibesi sunyan de empare Jealo. Nyansapo. Yesanim. Mayi di wadi akoso nyina efrise. Wayo di wadi akoso nyina efrise. Na anintim ne mpanifo bi wo sunyan nsa aseso a na omo ni medi nkomo. Na anintim ne mpanifo bi wo sunyan a na omo ni medi nsa wo so pa. Gida ekoso nyina yura bishop a wada Roman for bishop for nyina ano yura bishop wada Bono region Roman Catholic ano nya Bono Ghana bishop abusia se we dem sempa sama wudi ekoso pa afi de ekoso wo bi doma hene no wawai ajima bedu wawai mutena se ema ajima bedu control mu wie na ajima bedu set commotion de mamu wie na odwane sese ohima no definitely woni ajima bedu entembe basa because woni ajima bedu ne see sa wo hini we yo enu wasanya ajima bedu asa aka no wabomu na o masa kwakoye kuntuna ase nioma bi na ye basa edi sese no mu amobo aye me see sa wo hima ohini we fese ede ba de na momo beye mu amosa aboye amasisi campaign we no so no ede ba de na mo beye sese ohini ne kwaye so da hotel nana hotel
She say wo hina wo da hotel. Obi ayese hotel blochimam on po ba bi ntena. Wo say sunyan kunya na aye tofo what na blochi ache. O me pe hini adi no akoko settle e wo man Ghana mu. Na nka ho na emre entra kunya no na tena blochi sa na enye soko na bla bedi. Ye tena blochi di hini. Etu me pe kunya na di abla be tena blochi. Nana otumfuo. Wo ba no wasa akofo otumfuo asa ato ho so. Abraminu mi edi dia dan se pefe se. Ohima ne kamele bi se wono no de asante hina nim kro won pa hwe. Na edi eda ne so no wasa hwehwe mu anu asa akofo wo se tutu. Na asa de otumfuo asa ato ho so. Wo potu ene eni amon party no ene na sese mu tie e wo maso. Na minimum adima bedu. Nipa na musa kwayi ni fufuo no wa wusi efe no se tutu ana mo pese ka mo ye camouflage bi. Na mo di otumfuo se tutu ne e be ko tokwa. Dama mo bodam. O edi na ekuta ne yemla me ko tokwa. Abre enim se di pefe no yeni be be free ba. Mo no mo manfo mo hura mo pomu sibire o. Se afi pan ye betima kwahye mo ni ase. On say buy social media for bloggers for omutimi postu ohima ne hene na wo si ye no omutimi postu no because eni guase na aka no eni guase aka no papa wo hima pa wudi nkwasasem sei adentina wo pese odi yo no eba sunyan se ma hwe ya asem etuntwayo de osiso no wadi ka kwache o mampanyiri eno ohima no ohima ka sa problem na mudie wo sa de ohene fofa sa aba enye bunofo ni binum na amudi doma hina china jimi ahye moma enkade ye kwati bi wahen anamunim se anto chire bi na moye waya hini o waya mamle ni amane ena mudi ho agrosa no adai edi subantantan na moma fa fiu hwe doma hine ku abunofo ni masi too much waya nyeye ne ho mete ono onye bema na naja fra mpokra na odwane danini na mumudi doma hine chi ena doma hine wonu mpoka sakra ye ne den na susu ampa se mumma doma hine di manim na o ya ade amamu a mumfele won na ti doma hine die ko sunti wono ono kwa na nije ho na ono odi chaos atum no odwane ko no akotan krom na mu de jimi ebinom na enkwasasem saa na moto na mudie say this is about time. It's about time asunyafo mo support de meye no na me mfa mo nkobo sasa no so asante fo ye fimo e me na me fimo a ye be boa mo ama hidie den ka dem because they say no we say ohima na twa moja agusuo no na mo soso ma ya amamle ne amane a mo si hene say ntokwa kase pa edem me ka kire mo mpo asam na be ba asante hene wo na ye wura watwi nani o asante hene watwi nani ko aso wonte ye samo se mo na mo so bedi mo ho so munni mo ho so me hwe bulumantam wo no ohene kase be pa na mo da no ana mu gya ne kotoa no. You people, are you not ashamed of yourself? Ohene be na mu gya ne kotoa no na mo de manya mo hene bi na mu sia mo nsi mo hene se wakunya so enti no van ko so biase ye kra en frɛ na wodu a asem ebeba abusuafo menka ni pi aha anam dimbesie yen hwe ni mu na de ebekoso bia na de bebremo oba so abomodin so be share video no wa like no comment kire wadwene because wadwene kire ehia me pa. Peace out. It is a sabuti baby na se winnim nyansa na asem bia se na wamfa adwene nyansa anton na wo kadim samwa yesu de jimi bayi wa no